Nnwom 148. Munyi Awurade ayɛ! Munyi Awurade ayɛ mfiri soro! Munyi no ayɛ sorosoro! N'abɔfoɔ nyinaa, munyi no ayɛ! N'asafo nyinaa, munyi no ayɛ! Owia ne ɔsrane, munyi no ayɛ! Nsoromma a ɛhran nyinaa, munyi no ayɛ! Mo soro mu soro, munyi no ayɛ, ɛne mo asuasu a ɛwɔ ɔsoro soɔ. Ma wonnyi Awurade din ayɛ, na ɔno na ɔhyɛeɛ, na wɔbɔɔ wɔn, na ɔde wɔn tintim hɔ daa daa. Wahyɛ ahyɛdeɛ a obi ntra. Munyi Awurade ayɛ mfiri asase so, nsuboa ahodoɔ ne abunu nyinaa, ogya ne asukɔtweaa, sukyerɛmma ne huruhuro, ahum a ɛyɔ deɛ n'asɛm seɛ, mmepɔ ne nkokoɔ nyinaa, nnua a ɛsoɔ ne ntweneduro nyinaa, wira mu mmoa ne afieboa nyinaa, mmoa a wɔwea ne ntakraboa, asase so ahemfo ne aman nyinaa, atitire ne asase so atemmufoɔ nyinaa, mmeranteɛ ne mmabaa nso, mpanin ne mmɔfra, wonnyi Awurade din ayɛ, sɛ ne din nko na ɛso, n'animuonyam tra asase ne ɔsoro so. Na wama abɛn so ama ne man, ama n'ahoteefoɔ nyinaa ayɛyie, ama Israel mma, ɔman a wɔbɛn no no. Munyi Awurade ayɛ!